esi Ohene ene Ayisha Ibrahim my kano esi mache ya Ohene na te sen nyame Adom ye ho ye do ba de na se woni wa busunya nso ye Adom nti ye ho ye pa Ayisha mache nia esi sen nyame Adom ho ye kom na de me kakra bat anopa no pasi enye easy betre na ba meni so yo wi ana ejawa fa chiri ho wae Sɛdeɛ kano ni na wa bisa Dr. Dubuati se ahemnachi unu ye kom de ni wi ana ya fra bisa na yesi na Ayisha de na modernam oh na de nurse sa ne ma na de ba no nurse kakra na de mpese mi bisa ba sha ase na mpese mi bisa ye oswani o we na je revision na se ntimu na ye sha ase ukuada no ana ye to aso ita ye se ye hwemu pa ya ye pen eye oswafo ene oswani the minister na je se oswafo na mi fi wura ene ye tenant ba ko e kuntokwa ozi papa ni guasini ena mi fi wura no yo ba ni kunu be kaze jena kan papa ni guasifo you know eti oswafo okay minister oswafo obi se bi na se enonam so ana se enam so enonam de benso okay oze na achiro enam enoso kofi ni amma akontokwa be se na otwini enam enoso afi kofi eni amaya aka enam sa ntokwa no so okay ntokwa ne kofa ya aka no bae enam enoso ne mo ka se enonam so enonam de benso unya ne okay so we to make say eno na enam so ye papa enam eno so ye papa nemu eno nam so nye papa okay enkankan de obo nyuma ye ya to de bi asamfum so ne papa okay ena sebe mrebe ne isu sebe because matis obi ka say sebe medase minim say timi ka sa sebe bibia ne de sebe aka ho na ye yentimu pa woni nyina ya yepen nia meka na makatimu ene se sebe ejina ho ma ebra wo ka asem bia ni enyane wo ka asem bia ya wo ka asem bia anka tan na emum no wo sre kwan woni pa one ne di nkomo no ho aka se asemi edi kantima menka bia no anka bia no a ye nam so yenya sebe no eya ko ese janan ade ni enyan enti anka we menka ne dwam anka we menka obra me di obuo ni di ma na nso esanse ehu hia enti me sra okwan na maka okay sebi wa body jakra oyare pa wa body jakra me twen wa dwen akọ obi a sebi na dwene ni timu kano enya sem papa ne kan din na nso twa ni twa se me kenti no me ka sebi ne me to sebi na akwenya ho se me de to aso okay ni mo nya se sebe me do wana se sebe me zaka duane sebe ye ko ye nsiamu na wo de sebe aka ho ba sebe me da se men saka ho sebe bramie ni di me ye wado se bramie ni di so me san to sebe bi okay na we so se owie no to ane kasa no so akire mu se ana wa ja sebe na oka no onipa na wi osan to aso ayeden owie anu we owie nko ade anu we enye se owie ye na osan to ane kasa no so debi kra nti eno no ebi abenu ese uwie we ni ho a obeka ka ho mi gidi se eto de bi a yen de bofo no bi so ka se oditudwa echire musi eden oditudwa na ojina ho hwe hu asem kwa honka enti ni oditudwa no meyen sanka ni oditudwa no se nchiremu bi wo ho a na nchiremu na to aso ne munya se oswafo no de atudwa achiremu se eden oswafo no de tudwa eno ye ni di kan ansa na nchiremu bi wo ho aba enkani mienu nyina mum nka se oswafo no de atudwa achiremu se polisi fo mpanimfo ewo ba bia yitu galam se nyinara wo yi won akọ ba bi foforo
ɔsoafo no de ato dwa sɛ apolisifoɔ mpanimfoɔ a wɔbaabi etu galamsey nyinara wɔyi wɔn akɔ baabi foforɔ ɔkyerɛ mu sɛ ana afei ne nti a ɔyɛ saa no kafra yi bi ase o wɔn tena wɔakyɛ no ne ade no nkurɔfoɔ ma wɔn bribe nti afei deɛ ɔsesa wɔn ne mo nyɛ sɛ wɔka ne mmienu nyinaa bɔn aka sɛ ɔde ato dwa akyerɛ mu sɛ Ayisha mate wate ase de mate ase ɛna wɔ sɛ atorankyɛm no mu nipa du na etumi hwere wɔn nkwa atorankyɛm no bae no nipa du ɛno deɛ nyɛ koraa o na gye ɛte sɛ sɛbi aduasa a waka sɛ nipa no ahyɛ sɛ wɔn ho akɔmfo na wɔn pɛ sɛ wɔn wu wɔn bɔ ɔmɔden ɛna wɔn wu yɛ ɛnsi so koraa obi tumi yɛ ade a na memfa English kakra mfa mu na ɛno nso mmoa the person made an effort and succeeded. Watumi ewu kyerɛ sɛ the person has succeeded in dying. Tafrache. Ansa no bi bɛyɛ saa no na kyerɛ sɛ wahyɛ no akɔmfo. Yes, ono ana to ono na sheda. Ne mmom no atoyerɛ nkyɛm no sii yɛ no nipa du ɛna ewu yɛ nipa du na hwere wɔn kwa. Atoyerɛ nkyɛm no kum nipa du. Okay. Anaasɛ gye nipa du ɛkra anaasɛ nkwa firi wɔn nsam. Na nyɛ sɛ nipa no tumi daabi nti enkankan yɛ da ubɔfo no ɛtoro bi antempɛ ne ade nsɛm ne bi hɔ a yɛ kan na abana twi yahye no asɛm yes sini trase ɛyɛ sɛ yɛsia nti sɛdeɛ yɛ kano nie wo de nkɔsɛ mu de bebre ka ho but yeah, the baby okay, me ba ko ma comfort or judicial service. Ma comfort say me Mr. AC say ye ka say osuafo anase osuani. Osuani ni esu. Yes, no pe obi kan we news say osuafo anase osuani. Osuani ni esuafo. Osua. Osuani. Say osuani ye school ni. And osuafo ye den. Esuafo. Anti ye ka esuafo say ne dodo. But you know opeso ana osuafo ne baako. Osuani nti ye kan osuafo. Nti ye ka esuafo but osuani. Rules no edos kakra. Ebianze na meka osuani ni osuafo na dodo na ye asoafo ministers na emu edu ba bi a edanda ne kakra ne ade a eti no mama comfort nyame ya adom mama comfort to yi edwoada ana se ukuada e kire ye nimi ye de ne hweso de examples bebree beba na ya kire principles ana se enoma ye de hwe no ahoro na ani ada ho ye da se wo de aba na ye de nkyemu dodo beba ukuada a ebe mate ene na ye beda mase esi Ohene Sɛdeɛ ye kano nie